kwan ya abayo so no kama nurse ni abayo a kama waware Nyankopon hye ne ho anwanya 2019 asem na make atwe na afi na update aba ye de ba be somwo Attention TV wo fa ye fun ama wo so man okunu ne ko ye Rich Hospital so won ko wo na wo nem say mo aidin kakranti ye ni CS na cheso no anka sentimi an ye push ama ye twa ne kakra ama ye de akola ne be ne friends CS ye de akola ne ba bontin na ye owu akola ne wie sima na akola ne wu ye ena ye be ka kire ye okun se na ye nintin anase enti no home de fama de moja no eba no emu asisi enti okunu nkototo endromra okunu ni se obo no ho de akoto ndro ni nyina abaye wode ndro no ma doctor fo ni wiesima be ye don hwere 3 hours ene ye be ka kire nse wa yere no so efim we eye okunu ni ya ye papa ene oni doctor fo no Rich Hospital ode enya asem kitwo we nam so ma asem kakra okun di asem no ekodan eye lawyer anase court so wo mon kan asem because ndro na wo mo ka so ne yirin be hia amane ntima biebie ma na nya nkwa no sa ndro no nyina wokofa ni nyina ba nenso echi o meka kire ne se ne yire no efri modia wo di eye Rich Hospital be court ene court wa transfer bu asem no ejre mu so okunu ne nsem wo de bai ne eto aso papa because mu kan se won ko fa ndro ni nyina abo no mo de ko to ndro ni nyina ba mo agye dro no mo ntimi anka nche ne se wo yire no onye yie nti mo fa ndro no ko mo agye dro no san be ka chen se wasan hwe ne yire nso aka ne ba ho a lawyer etintim so agye eye 30 billion de ama be me ya wa hwere ne yire ene ne bayi sabre koto adiefi eye Rich Hospital wo e de amoma aye ni kasem eye ni kasem anase eye arehosem wa hwere ne yire ne ba NGO FM fo ne abusuafo ni bi etwetwe nkomo ne ekoso e wo court wo ma yenkwaje mu nchiremu emra sisia abrantie bi a ne yire ekowui e wo Rich Hospital ena ekwan a ne yire no fa so a owuye no ode asem no court ene matise wadi bim na bim na wadi no eye mede enunti na mepese meka sa asem no na eye agina hyede de ma ye nyina titiru ene mo a moko hospital ne sa ade bisi anamode amanyame no enye ne nyina na edi manyame Accra High Court a wode Mohammed Mustafa na ne yire enyim ne yire ne efre no akua nyaako osebonsu na owui ebra na adokotafo papai no wise amobeka se no mo ye no cesarean session CS na eno ne farm a odi wuye na asem ni si ewo Greater Accra Regional Hospital esi November 2019 na ya award 3 million Ghana cedis damages ena ede amano Mustafa ede asem no court 2020 and wakizu Greater Accra Regional Hospital any Ministry of Health atwe omo apomdine emu nsem so ena osiu Attorney General ban lawyer panyin so eka ho se eye womo mfom so ena nam so a ema ne yire no efiri mu enti yen fa sa sika no emfa empata no na asem ni nie akua nyako osebonsu na wafa afuro na oko atinenta ewo Regional Hospital since 2019 and was doctors no identify say enema bi nche da enkoyie ba bi akora ne da ne ade omo abobo so hospital ne maneba minti hu be hia say omo eye ni CS ententem so na said e be ya one akora ne mienu nyina emum enwu na ebra omo eye CS ne somewhere around December 2019 ena akra maame no efamu a uti na nanom ewo ensiedo enti 2020 ena ababa wano ekunu ede ayasabia no ekogina asiniye wasiwa ayasabia no asi Ministry of Health aka ho asi Attorney General enso aka ho se enam wo mfum so nti ene ma ne ba no ene ne yire no efiri mu na o yese yema no damages ye 5 million Ghana cedis na ode asem ne court na asem okokan ye ene se ebra adokotafo no
wɔn ɛyɛ ne yire no CS no wɔn maa ne sɛ wɔn tutututu nnuro no koro totɔ ya ne nkɔɔ sɛ wɔn de ɛhwɛ no no yɛnfa nnuro no ahwɛ no etu ogyi di sɛ doctorfoɔ na wɔn ani ana hɔ so wɔn yɛ wɔn tutu yɛ yie te sɛ doctorfoɔ wɔn agye ntete a nka ne yire no angu ne lawyer asɛm a ɔkɔ kan no ɔkɔ to saa abere no ampa court na gye atum sɛ ɛyɛ ayasabea no mfomsoɔ ɛna nam so ɛma ne yire no efiri mu wɔn ɛde adanse ehu sɛ ampa nnuro a ɔtotɔ nnuro bi ɔtotɔ ya na wɔsɛ nke de hwɛ no no yamfa anhwɛ no kwaya doctorfoɔ no fa so a wɔn yɛ wɔn adwuma no wɔn anya wɔn adwuma te sɛ professionals te sɛ doctorfoɔ a yɛagye nteteyɛ ya yɛhwɛ obi ama na nya nkwa nti na nka wɔn yɛ wɔn adwuma yie te sɛ professionals anka nyɛ ne sɛ nka babaawa no ewu yɛ no nti ɛnɛ yɛ court no a award 3 million no pay 5 million right to award 3 million Ghana cedis 3 million Ghana cedis is saying 30 billion at the amano say on the womb say enfani panema aha but the yeme de wo ho ne say sani ma say etai sisi awa ya sabia ya ye de manyame a eni ho kwan say eba ne saa adokotafo obinum timi eye mfomso ema eja tawo kura gu nipa yam omugya yi sekan yina bi jan sekan ni ade kura de tum adwuma na wo ye no te se drobani a wo twihyen se oye mfomso ne se nipa wu a na se wo drobani no se wo te ase a ye de ukogina court ye obibi e friend inconsiderate driving na che se wo twihyen no sebe wa ma wadwene ana ho wa mo wani ana ho wo de wasan krakra la sa kusan ene nam so e masa ade ni si esisi wa ma no ne miamia hodo bebre me se me ofaase bi awoyem a ye yi na firi o ma me yem se nurse ni na nani na hawo se na wabrew se na esem na ene hi o sedi no yeso wan so ne nse mu yi ena akora ne nsa ya atwe akushi onyini no obisa na ma se ade no nko onua no no nko ne nsa atwe ayesa akora no wo ya ba ya no nani ba no so kwa me wotete wo fa akotifa akon hu se woni na afom nsosuye dantemu a oboso kodi ne ho bone wo negligence of duty nti also akọ damage to obi life enti eniema bi esisi ye maimu a amanone abranche bi kotwi wiemhyen ema wiemhyen no konya akwanhia sanka Ghana ha nka ebe ma ne yakọ ono kura nka ebe to kosua manadi me da asese wo twa atwantwa akra